And also Dr. Sekwame despite Nachi Piano and another source. Now, Ansana Majamo Diama Miniaba Ajoa Agyei. Said ya mo money tiano na Agyei Sikapa na ye na se na ye na ya ba bedu a ye de the last respect e de ma no na ye ne na mu no manya onumtofo panyini onumtofo hene ai obi na ka na so se na wo de mbo a wo wiase na abonyum na wo be ne de na me se o e ka ho entimne ne ba ba cheche nkomo na eja wa kire ye ndi ekoso na we de akwa aba ya odona na mpacho eyi na Agyei Sikapa yi ase na ya bai na daddy mpacho de na ekoso the ekoso ane de ye nyina ya hu se Ghana ahwe ni patitru meka ni patitru ayo mu atitru obi ahu hia nyanom ebi wani mu the Ghana ya hwe ni patitru pa na daddy mpacho na Agyei Sikapa no mpacho daddy unim ni sei na Agyei Sikapa meka se oye mene me yira damfo mene na ye program bebre e peace makwa yi ase bebre wadi me chiamen waje engagement bebre amen akobo odi me chiamen so ye adamfo nkasa ha and the nonsense said na Ghana hwe ade kase because ye hwe de we ani twi kamutie obuba ni programs bebre ba na ebe din se ebenya obi ase nanan ana say nkofo ho a ometumi astani to that nyame ne beche na mo se pa de be kan se mani do bi so obey so no a nanso asobu a ye ma bi shem ntimi ne se nyame no a ofre no no o ma peace e ho no ena ho obema obi nso aba ama nyame abofo awowa no ama ye ka na na gia no ya kono so ya kai no David better as Nampacho dey na we ka kire na Agyei ebusuafo ne mma any peace FM edwumayefo nyina de meka akire okunafo ne mma ne se wo mo kikire wire onyankopon mo ebrebre a David ne ho kire no wone ne dom ko ba bi ba na okrofo bi abe se wo mo kuro no akikire wo mo yire no ne wo mo madefo na Bible kire me se David agi asofotade na ose o hye ne ho den e wo onyankopon mo nti wo mo hye ye ho den onyankopon mo sebe anyom nkwa ne papa wo meme se be papa wo ya che 1973 na so ma hye ho den mete ase kokrohwi ase mu no onyankopon hu anyanka ne ewisi ambobo wo mfa ho ma onyankopon onu a ode ma no so ogie a osan hye mu wo mani da so nyina anyo onyankopon no no nkwa na obetumi ahwe wo daddy mpacho we de kwakra da be na de nwufoforo de ba wonten nyom de se nan se electoral commission aye kura no ye po ye nyom e de boa se mo nyom a me de boa me am party MPP enche bia na otwe a ebesim na wie mo bache wo mframam anyom de ebi wo me ne sako de aye nyom a afiwe nyam boa ye beyi mpacho ha na de ubesi na meda wasoso pa me da mase awrade nkamo nyame nshira daddy no man kwatenten okay nana Kwame Ampadu onumtofo hene king of high life music ono ene etwetwe nkomo no ewo nana Agyei Sikapa eyie ase ai yeno na mu menya oba ahema fefefe bi so ha ono so mema na aka kakra onimfa nana Agyei Sikapa epa ho mame mpacho mema akwa aba yera mame mehu se entourage di wachi pa na mpacho wo oba ahema we pacho me oba ahema yi wo akodie ene dan kwakrom ahema na me ewa hafo goso akodie ne dan kwakrom yima na menu aba ma prekopa ne Agyei Sikapa mene no na abo amaba ne mantia no ayebube o peace FM na abebuafo ne nyina omo ma me ne na yenu aba ma o hostel ene ne wafratoi na ade ba ko a sese mi su hu a me dwene hu ayam ya na Agyei Sikapa da oda no Ghana na nanum ahemfo yahwerade ewiase afa na nyina yahwerade na nkanka ahemfo ekirase na Agyei Sikapa bibia
bia ye bekwa koye no nana otumfo asanteman ye wrafie ana se kumaseman ye dwuma bia ye die no nana Agyei Sikapa ye MC na menya fiti na nani sheme so awase won oba no na na de twa amrosa akode ne dan kwan ma me nua ba prekope enti amana nanom dodo na nime na Agyei Sikapa achim maimo ayigbe maimo Ghana himfo bebre obia dwumadie na Agyei Sikapa na di ma no na abebuofo ene ye ne abrese krodom se ya hira de kase na Agyei Sikapa we are sure the kase say no me kai say suku bi e wo Ghana Armed Forces na Agyei Sikapa ebo wo ma baso say sa suku yi wo mo hwe wo mo nkura ye kankan ne nansan ya COVID-19 ba ye na yare nanso was Ghana Armed Forces wo mo master no ya France lieutenant we no yi dagomba ni mi refin din kakra na wo mo house master Mr. Brobe said ya wa montutu ya wa mudi agu akwa musuku no eboa ama enkura na de sua yare abai wa mo boy enkura ho bai wa mo didie mo me sheda etua na mo na se kohwe mi ko hu di akoso enne na nada we enkura no bi ti sen maate anokofi wonu mu su enkura na chiro na nso wo mu su pa se na na je atu wo mo fo se ye nsua de enti na abebuofo ene ade twa mo sami tina yi many abrepa abroto nananom bebre frafra me e ma me shedding nananom medamonse yes e ma shedding na emom nananom enko mpese once abebuofo nyina wa ha no so obetumi ebu beba ko bi se de be ya ja na Agyei susu dada kanimu at least ono susu behu sampa muta na chi muapo e ba metimi ebuo me ba di nka me bu ba ne nsape na me ma no so wo ha bi obi so bebu bi me ba me bu edi nkan eye samampom ayowa ehun shen na so bie so a arewa nko a me be to so mienu a me budi agya na Agyei Sikapa kwan ani se na Agyei katrama ampro no na friti asefo eti na nei abebuofo ne onu abadu twa amrosa se nananum ani peace mpanimfo ye Father Dixon no adaroma mama yabu Agyei no madaroma mama yabu ya joy yabu Agyei no madaroma mama kwai dia ya ma na Agyei Sikapa ne katrema emproda na ne amekani na Agyei Sikapa ma no minim sasa tie bia mbakwa akogya mo papa kwai wa musie ye ne ameka kire mo ane san kwada sa mo kwai mo de mo papa akwoto ne dan ni mu na sa mutia aboa enwa so a ememai ene me nana no momfa o every sa mo ba fie no ya dan a mo be didi ara medam ase otiba yo ya frose e frame ma Miska Boache na mpacho unu na Agyei Sikapa kwan be so na Agyei Sikapa on na dem beka abebufo ho me ya anyensem na anyensem me ye no bebre worse no me free na Agyei Sikapa honom na Agyei Sikapa wanya ne ba bi ko na kan say owuo o friend enna obefa o friend eja obefa o enti friend owuo utri so ne wa pampa so empanyine say semruntum chi okwabrane a ode ne komaraka esuoja ye ntentu say de rampon na wa na wo kan ye won ka wogina suoja etwa nyina esuo se ne yetu hu aye hu chenchen bia de ewu eni hwe be ka ye si na bojo ije mu mo kesi sanse nyankopon nenim de ye no ye manema e de nyankopon anse o se ade nyina me mfa aseda e ma no eno kra chenchen bi edi ewu enyo no nko na wo ha ye omudoso meji ba ko aka ho na ye de esi a ngofo bebre wo ha ye be obi abekasa na obi a kire odo a owo edema eye yankasa ye papa ye nua be ma ye bibia ye de nyina nana Agyei Sikapa abrante mpache frose ye frame Jampmani Pope James Nkansa Pope de yenya bo Pope din dia chese utu se via sefa na nyina obi ati Pope nkan e Peace FM ubu ba meso metibe na edin Pope nso da meso no enya obia se na Agyei Sikapa na oda ho no mi ono de edin no e ma me e frame se Jampmani Pope na no kosem de na Agyei jawaje ho no de menyini se abebufo ye wure betumi afida ye wure ntumi emfrida esanse na yare no enamo no o chite ye nima bebre
abebufuo yi nima bebre honma yesua fi nana enhyen a chese oguso na o chise yen ekọ a wanchite enwie na oji se nka na o che ya ka obechire empani sem abakọ sem ni kasakunwa chese anwen sem nima bebre tie nyina no tum se yesu papa pasanse abebufuo ya hwiri ade yie papa etinana ene okwa yeni asem bia ebe kasanse edi nyina manyame nyame se papa moboni mo efa na se emma no na ebe ba kwa meja nana se eye yebu bebi se abua nantwie gya ni nuanum ku fie ne ko fa anoma anyonko no ede nantwie ma mi wu yekosi anoma eye anoma se na daboni nti wonsi fom eye no wanko ni nyina ne se se ubefa obi bemfa so befa be onipa bi nyonko obi na asam to a ontumi emma no tanse nantwie we ni nuanum emponche ne nyina wo fie na so no anoma bi ne ko fa anyonko anoma fitaa bi bere na so no bra na nche mami wuye no sasa anoma no ontumi mafie nti no wantumi anko na so na de ye ne nyina na wo eye efia organ ha etokwan bia so no na na tofoma se abefuo no jump many pop me ne medom yetumi ba ye be kire ye bobre sa na wo how was that beba ko na obu ye fro say ye frame yaw akrasi amana praso de hie na obu bebi so say how was that focus bula ya tashi kwana babu echede se bema we ni bema soli pa na krokro ache no ti bula ya tashi kwana babu bema soli na se nani nkudim bula ya tashi anu kwa de mentia uza kese ba bula ya tashi kwa de mentia ase ai ebi se na je on na ma ye ti kwoti ya aboa etwanyi munyansa shuaya mobo enam na je so ena me eti sa di nyina na se na je out of form dia na me ma na busuafo dem refer die me ma please help en de juma efo ina dem refer die na ebe den say ye be nya obi ase na edia nan ba nya me obo so ba sa so class die nim se die so ye obo mo ye obi kire ne ke am edia si na edia ne se nim ba edia ti obi baba ekra aba be sin na edia yo obi da ba say uba yes yes go uba yes yes go yo me da ma say me come some da ho ahwe on man channel and channel papa de bia the new authentic and the brand information bia etofom bia no on my channel there the whole in Obenya no first that I want to Agyei Sikapa yi ase ne mu obi Obenya no bia no ba tutu ko no no so the last respect e dia man na Agyei yes say my body and dey to na badin me da ma say kacham si ye ne namu obi ebe hon bia ne ba jetwe nkomo no so show ni last respect e dia ma eye nana Agyei Sikapa menya we dia myanga sa me colleague me na ye movie me na ye sine adwuma unti sine twa ase so a unra sine twam on do sine twa ase so unra sine twam Mr Moses we dia akwa baba na Agyei Sikapa ye ase ya eja minua na nana Agyei unim ne sei yo nedika no Bachia or my channel after force abre or more na mama yina ya ho ya bo ani shebi so busame na Agyei ya na Agyei enam ye dwumadi a ye die ene ono nso dwuma a wodi enti no ene na Agyei adi ahia ewo program bebre ase a na Agyei eba kasa ewo program na se enti me ne na di enhyiamu bebre ewo program ase ebra ya na National Road Safety Authority ye program sabia na ono ene baba ye MC wase ete namsas ya so mamene na Agyei edi enhyiamu bebre ansana okone krechi nya say ya hwe de kase papa na Mr Moses ye benya na name sini yo bia ye betumi anya obi ama na si na nan nso bia na wan to sade na na dai etie no de ye benya obi de nso sebe ya obetumi adu na ne mpempenso a na wo no
ɛno na bi a ɛbɛyɛ den kakra san sɛ meka sɛ Nana Agyei no Nana Agyei yɛ obi a yɛso yɛ kyerɛkyerɛ ni deɛ but mehu sɛ na Nana ɛkyerɛ ɔman Ghana nyinaa abakɔsɛm ɛne nsɛm san sɛ me a megyina ha yi mesuasua nsɛm bebree kasa bi wɔ hɔ a yɛka wobɛhu sɛ ɔka yɛka ne traba nam Nana Agyei ne programs ahodoɔ no so ama mehu sɛ bi a saa kasa bi a yɛka ne sei no koraa no ɛnyɛ saa na ɛteɛ na mmom sɛ sei ɛna ɛwɔ sɛ yɛka no ɛtimi sɛ nyame nko ɛna mesua biribi ɛfiri Nana Agyei programs a wɔyɛ no mu na ɔman Ghana mu nipa bebree nso wɔ hɔ a wɔn nso sua biribi ɛfiri Nana Agyei programs a na wɔyɛ ɛwɔ Peace FM no mu. Yahwɛ adeɛ indeed. And Pacho ne krakra adeɛ na bɛka kyerɛ Peace FM for despite group of company ɛne Nana Agyei mma ne n'abusua. Yo nea meka ne sɛ sɛnea Nana ɛni hɔ a ɛnɛ obiara ɛka Nana akyiri asɛmpa no Peace FM adwumayɛfoɔ yɛ papa Kwame despite ɛne fada ɛne aboafo a wɔn boa ɛma peace no ɛyɛ peace no yɛn nyinaa yɛnhwɛ sɛ obi da hɔ sɛ ya ɛna yɛhu nipa no sɛnea ne su ne ne ban ɛteɛ ɛtimi deɛ sɛ yɛ busua sɛ yɛ adɔfoɔ nea meka ne sɛ yɛn nyinaa yɛhu sɛnea yɛbɛtutu yɛnamɔn na yɛnnɔ nipa yɛmpɛ nipa sɛm ma yɛntwitwa yɛn ho nantin sɛnea ato Nana anami no yɛgyam no yi ɛbɛtumi ato obiara nso ama wɔkyena wo nso ni hɔ a yɛtumi adi ho adansepa nti meka kyerɛ busua ɛne despite group of company sɛ yɛn nyinaa yɛnhyɛ yɛn ho den ne wɔban Ghanafoɔ nyinaa na yɛnhyɛ yɛn ho den na yɛnkyekyere yɛwerɛ titiriw okunafoɔ ɛne ne mma titiriw okunafoɔ ne ne mba yɛbɛda wasipa Ɔsɔfo Moses meda asipa nyame nka ho yɛda ho ɛwɔ ha ayɛfoɔ ne adɔfoɔ sɛdeɛ mo amnum no meka kyerɛm na ɛsɛ monkɔ so ana monhwɛ ɔman channel yɛda ho ɛwɔ Nana Agyei Sikapa na yie na se we the despite group of company adia tomani Father Dixon minim sɛ Eden so we the shedding Roger Cote mu hina mo shedding yewra Mr Kennedy Osei mu hina mo shedding yenim sɛ mo wɔ ha Mcbrown so wɔ ha impempe yansa ka omo a ye ne omo be twetwe nkomo adia tomani enna form